Audio Jungle. Unime. Rade manenyo fe so benchimi o Yesu dim. Amen. Amen. Kristo asumbi enkan. Acha obia ho ye. Diado. Kristo nti ho de. Racho mo all night ba eyam de ni nyina mo nsa kira e o Yesu dim. Amen. Amen. Racho mo nyeso mo amun pe all night be nyina mo fa Yesu na oba mo ka se amen. Amen. Wow, baby dear, can you move my money? Amen. Yellow Radiasi, and then your wife is here if you are passed. Now we are getting quiet every castle. Say, when Timmy, you read the BIB, the bomb and we are near. If you say, your human has said here, and they say to see a church. None asade Kristo bi ase Kristo wa ma bi preach oba ya obechire amen Amen. na Kristo maye aben a change say the need say aben I remember so to work and say Yesu yes I been one go ba bi du na on say wo ba on ho me kakra sana ni dwumadi wa hyase ti ogusua ohome wa chomunya butranza mo ntranza be hyase fi baabi ansa na biduru ti Kristo wa biduru na obia mfa suru ni ahopopo saa 2 words no sai ni si dwene ho mfa obi ka se fa suru ahopopo eye ade a mi hyew ya na obeso o kire wo sai Jumana o koyen so wurema fa suru ene ahopopo eye the whole Bible mun fa suru ene ahopopo so bi ye bibi ne ka se nipa no suru dan so ayem hye ode ahopopo na ya wakodu kuro bi so ya ka tro se ba bi e wugina no e ho nyi siw Diana Dinasian, a Yatamia Ducrum, your cancer as in which a wa. That's a near ma, go to the free walk round was a sa. Can credit man of any say? What did the enemy? With the fear. Who in a Usuru bound was also yet apple. Shivering. I just walk forest, I say, evil forest, and watching myself. I have my crazy china. That we don't do pram because baby, I want him say one day. Yes, it's a good and a frame baby as it atadamo and our tea and our sana. We are happy with the poor and near him share the best selling in every sana Bible verse said in terms of salvation in the church so him wow Oma or Caron and Nim Cherase or Pehavi Apollo Nensu Mubuano and a dorsal. Tine, Sarah de Maya Quay vacants and patro. Then we are rather first to teach and will be a who stand for suru near poor Jamus Seno, I dare know why no Fenny Agro Jamus Seno because the other Genasian that had bit me up at twice and will be any city at the City. Indeed, wild animals are not friendly. So, Okozua. Ekwanya faso feeding yatano o mai o cage ni mienu wa wakozu da bia baby o mai baby kakraka na nketwa mienu no o mu gate bi o gate no ubie se ya na wo kodan fufuru nti so mu de aduane komo o ma o de kogu the next room na wakobie gate aboane de ko baby o mu didi no na wakopra baby o dadada no the following morning was a brand aduane no wakobie sa room no de akoguo no wakolock ya sa no mu feedi wo because why the animals are not friendly ogro ho a obekun nti obi o project tabum bia no o proud nyansa enya ya mihye na de be ahopopo watetwere na de yam de ne pram nti de ebe wiase nti
na ade awreho wiase nyina so da bia me kan da me ba akopɛ the most sadness event on this earth onipa abrabum ni say people are running to hell but people are slowly walking to heaven. Second, ade a ɛsom buche wiase ade nyina a yɛmfa sika na ɛtɔ yɛ firi nso yɛ pani pakyɛw nso style mu so mu mpɛ na mu dimni ka ɛkɔde ɛnyem heaven yɛtɔn yɛ jiska okɔ wa amane bi wɔ esu wɔ ba de ntina yɛ pakyɛw sɛ nipa mɛse ne kɔ heaven nanso wo dimni ka ɛkɔ bu nsɛm dim wo dimni ka pɛ ɛkɔ bu nsɛm dim na wo frɛ nse bɛsene yɛnkɔ baabi a hotɔ nso sister dimrika nti obi obenya die bia no ɔkyerɛ mu sɛ nipa ɛkwan kɛseɛ no ɛso na wɔn a wɔnam so yɛ deɛ ɔno ɔnam so yɛ deɛ bebree ɛna ɔmo sɛ dimrika na ɛkɔ bu nsɛm dim even church we kura nipa a ɛwɔ church mu sɛ yɛka number ne kyerɛ wa yɛhwɛm bɛ 1 million ka yɛnkɔ da gɛbɛkɔ akɔpem roundabout usokruwa da bia nipa nkɔmɔ mu sase kwa nyɛ 40 ne 30 dika asɔre da na sɔfo asi ne kura kesua nso check it ɔmo mu ba asɔre 1 year ka so mu mpɛgye mu sa ɔmo dɔɔso kakra 6 months ɔmo dɔɔso 3 months bebree 2 months bebree 1 month bebree afoko 2 years ubenya 2 3 years na so te 4 years na so te 5 years na so te 10 years de wan hwa binya be 1 na 2 ededem 1 saa na so ne ye na ye ogusu so ne so wa no gusu nti eno nti ne be pushi papa na mana bantem ne so se wan twa na ne so a because last 2 years the namu ni say kasa ni pa we pa de asɔre we die sɔfo kura bi gya kura ɔno nko ade a wan fa bɔni bia nsusu no ba realize ye no wodam ndi ɔsese oni papa ne ba nti ɔba betwe mo spa so da so ogidi ni ene kakra na menya ɔne twasa me bɛfa mu kɔ na me gye ma ho me because nya me kura wa bere ise wontimi hwɛ fam ntimi last me nam na gebi oba dress on dey banam si minyi mani na minyi mani eto so kra de nka wase me hwe wi na bebe mi ya to bi mi hu yele se wi kra ye wase me hwe ne sa na twam di na me hwa asase wi so obetu nani na obi emia opimfo ne kon ikunu otu ni yema de ayi ni ba no ti ne ma anyame tu ontimi hwe too much so bakra be say asase wi na o so de sum me katana ni na afi wono so ahyɛ de obeye do se de eba no de obeye no ebi mada na onye biem so da se de obe say wi ase no ebi mada na ebi so mba biem ti so o ka se bi mada I know say Sodom and Gomorrah ade na ye very very severe no what time na nye easy sa ano saa ne ma me yenu yin na me se bia nko beka se etise mu bi ba wase ebi maada se bia ba adan nko beka se bi maada na se de previous ones na yete ye no de e ba na no odin chen de ni mienu ka tu ni aseminia anopai fesuru ene ahopopo eye wonkwaje enwo adwuma amen radi Israel adosela me kan moti ase bia mon ho modern cause yeni ebrepem your body serious. The time I walk is short on this earth. But Satan you need it for papa. Tina yensuya de kakra about the sword. Yakase sword Bible mu Nyankopon asem
ene de gina o ma enkrante nti key verse ne ye Brawit betro mami Hebrews chapter 4 verse number 12 Hebrews 4:12 fashe ayina nima esro dabia Hebrews chapter 12 verse number 4 4:12 4 verse 12 eno na ye key verse a na ye di besua de hallelujah na enkrante na Bible ne kan ho asem no quotation e be kan no eja ba chop pen no mama me black pen ni quotation a ye be kan no obebo black eja ba chop pe black pen ni bi man no quotation a ye be kan no nya botere ne tie mu nsem ne yi pa obebo nsem bi so na nsem na obeka no ayi nyankopon asem se ewura ni padua dwuma ewo se edi amen tina oyusu sa word bi sword ona se enkrante yenyina yini se de enkrante sitie ya wo symbols bibiri wo ha ye di nyankopon asem etoto ho e wo twerosem ya wo symbols bibiri wo ha ye de won konkono etoto ho e wo twerosem ya wo symbols bibiri wo ha ye timidi nyankopon etoto ho ya wo symbols bibiri wo ha ye timidi Yesu etoto ho e wo Bible mu amen and na Bible no ye nim say the Trinity God eja oba and na hon konkono ti Genesis chapter 3 fra obo sa na ema miensa ne so on konkron no ayi nyankopon ahoden ni tumi nyame asem ayi Yesu Kristo ena asem ni nya adwuma enkoti honhom ebere bia one honhom no ena ye adwuma ti Yesu adwuma obeye na sase su nyina de oseta asofo wa kire kura se hon konkron ena boa na ma ne ye adwuma yi nyina even okwa asama do kura no wuye no de onyane ne firi awufu na ye hwan honhom no ene boa no imere yi nyina honhom ne diboa na ndi da bia omo match together na Bible no ochichem ewo bra obi abeye na dwuma eja beye na dwuma oba beye na dwuma ena honhom no so beye na dwuma ba ye time ye wo mu die wana wonya hu awurade no oba no ewo ho ma wo ba wana wo be hu wana wa betena wo mu ne die honhom no ene ne wonam ba ta moti enchire mu nase wana waji Kristo adi awie ne die aka wo ne honhom no because hon konkron enni ho ma ewiasefo o se meko na mesuma ochiginafo fofo na waba mo nchen oye no kure honhom na ewiase ntimi enye dey enye no na kire se o mama hwanyefa ewiase okay Obama ye ne aji Kristo adi ye ne yenim Kristo ye na honhom ne ba ma ye because where justice to the extent say or discipline on person one abef benanti nipa onim de cause ono yen sere no yen pa ne che obi one ne nam bia no onim say nipa ne nim se do siti ansa no ne na benanti tina Yesu kura ka che hwafo ne say me de mo fom me a metimi de ache mo ba honhom ne de mo fom na onye dai amfa ntamti yamba na honkom hye kura bra Israel for Exodus 23 wase me suma awrade bofo no odi mu ne makohwe mo kwan so mo hwe ne mo anyu ne ntene bi say mi din ewu ni mu na onfa enchemo amen nti honkonkono yamfa ni ni agro ena nyankopon japade baako a ota body se onfa mani pa bia to yusu word bi se men to men ne pa ne me hwe ne pangu krama ni brako anim
Amen. That is why Hebrews be boss say entumi ma say de wanya ehan ne pen waso adom na hwe pen wakanya nkopon asem wiase wiye be ko achi won pen na wase entumi sa quotation no kan nya abotre first contest no odi chirim o kire wo say ensem na wo be kan nyina enye ade a ebetimi a de asi never possible. ba jo mu tie mi questions bia obi a twere to ho wase entumi nsi owie no sa jump ba say afa entimi mase bia bone ababone betimi aso abapada because it is impossible so be kwa kun so osono achema wukoto. Hello. Impossible enti say ye hu so oba bi nyime no wo adefoforo apart from chada we consider it as a different matter. Ye friend say eyawo ye consider ne say ye adefoforo na asi ye consider ne say Bible e beka say a mystery na asi ana hinta ade a eni kwan say asi na etimi asi because e wo so oba ida be mo oba so oba anyimo kraman a is abomination wo ba yere o wa adefoforo bi a enti ye ntimi mfa benkan hye fom na ye nkutu enkate wo se entimi ensi tre owie no sa beto aso se afe asama me bekan je mu ne ebehu Nyankopon ma ene obonsam ma efiri se wana oye Nyankopon ma no ontumi enye bone wo se onye bone na ontumi eso enye enya me na me kan ti don't come and question me. Bible na se bi wo ho a ma kire mu se eye miensa ye obi wo ho a eye spiritual literal ano ya physical wo de oni bi hu spiritual je se hunhum asem na fictional words na Nyankopon tem ma we de both literal and spiritual o se sa nipa no be pie physical wo be hu no sa nipa na honkonkron tinim Yesu atini mo wagye di no onyamo na ontimi ti sa akwachi me gobusa wo sofo Yesu direct ene kan quote oso ontimi na timi a ontimi nyana ne sa wase na ba etini simple afenu akwacheck seed kro no kan wasem 5 and 2. Amen. Ko rade pe bre bia bi ma bre se de wasi abre woni pa ho no no Nyankopon tim ka se me nume ho nume ho se me bo emos nume ho se me bo frida nti sa atam na keru ade obese utwa so na ko pepa ni pakura na one na abofo na atena ba bidwinu mu because obi ka se oye bibi na ade no nunu ho a e se ade no ameboa no ka ya mi to ye me nume ho nyan ka bi sika itu na ka mi titidi nume ho de asinti ti Nyankopon so nunu ho so bo di pa nti Yesu ahonhom esore ye Yesu a osole se afi oba bi ginam ama ye mienu na ma papa no akoma to de yem. Hallelujah. Pacho wa dwi di mechi ti yamra sword no so SWORD Nyankopon asem san krante wi gina ho ma Kristo me yi ni 11 ebia yiwie nyame admo china na ma beto aso die dikan adwensachira ye kan no bato mo ncha de wi nso ye wo papa ye wo good and ye wo righteous san semni mi no ma kire mo wa se obi wo wiase a obetima ye nipa a wo ye nipa papa ba onye tinini ena adwensachira a ye kan nti asem wi yi ma me pa na Yesu ade ni nyina ba bi a wugina ya ga so bi asachira na adwene a wasachira na adwene wasachira ya wo nema miensa ya wo se nipa a waji Kristo no waji ni di adi na wonya ofoforo new birth sa nipa
a wabɛyɛ san na yɛka so asakyera 2 yɛwɔ de nipa wa change ne attitude ɛne yɛwɔ emotional faith ni yɛ nipa ɔte asɔre dɛm mu ada bia ɔkɔ saa ɛgya too ne fiefoɔ nyinaa hye na ɔno nko anhye ɔbaa so na ɔbɛka sɛ yi afei deɛ asi nti mayɛ dɛn masakyera yes ɔnsakyera deɛ wakɔ pie accident so ɔte kaa mu ne nipa no nyinaa pem pan ɔmo nyinaa wuyi ɔno nko a wanwu ane ho po kyɛkyɛkyɛkyɛ na wɔka sɛ masakyera na no nti waba asɔre saa deɛ no na ogyina so a wɔde ɛno na ma ebisi wɔ Bible ho bebree ɔno ɔkɔdi Yesu akyi ebi te sɛ wama Bartimaeus ani ate ebi te sɛ wakyɛ aduane ebi te sɛ wama bubuafoɔ sɔre ɔmo sesa ɔmo bubuafoɔ ne ɔmo anifrafoɔ ɛde kɔdi Yesu akyi saa motive ni nti ɛna ɔde kɔɔyɛ saa nkɔfo no nyinaa san wɔn akyi ɛfiri sɛ ɛnyɛ Yesu nti na ɔmo kɔɛ na emu nneɛma a ɔreyɛ nti na ɔmo yɛ dɛ ɔmo kɔɛ nti accident ne si yɛ nipa no mu yɛ adeɛ ne tɔɔ no so ne nipa no na ewu dida hɔ no nti na mo ɔde abakyɛ nti wɔte mu ara na saa scene na ohun yɛ no adeɛ na ohun yɛ bɔ ne mu ɛbaa na ɛso te a ne wura efi a na afei ɔsaa so yɛ dɛ ɛkɔ n'akyi obi firi mu akɔ sɛnko basaa nipa wei no mu wɔ asɔre fie ɛne ɛwɔ deɛ ɔno ate hɔ na waka kyerɛ no sɛ afei deɛ mea matena ewiase ate asɔre na afei deɛ mekɔ bi yɛ obi wɔ ɔtumi gyina sɛ church wei ɔkɔnsida ebi asɔre dan ɔwɔ nneɛma bebree wɔ a ɔkɔnsida na ɔde asɔre aba obi wɔ ɔno a ɔnom nsa na ɔtena ase ase afei deɛ nsa no mepɛ sɛ menom bi mesisɛm kakra nti dabi a na menom bottle baako afei metwa one tot wachange ne attitude sɛdeɛ no wɔ boro fefe no ɔso wagyae ma wo nsakyerae obɛtumi aba asɔre abɛtena mu ɔbɛba gent da bia baabi a mokɔbi obɛkɔ bi ba saa nkɔfoɔ mmienu wei difference wɔ mu ɛne deɛ wɔnya awo foforɔ ɔmu nyɛ pɛ amen bisu ɔmu nyɛ dɛn ɔmu nyɛ pɛ because difference ɛwɔ mu ni yɛka sɛ biribi ɛyɛ living a mepɛ yes ma memfa me fom wi mebɛbɔ nsɛm bi so akyerɛ wo yɛka sɛ biribi yɛ living a saa deɛ wei ɛnyɛ living ɛyɛ phone ɛnyɛ living thing amen yɛnkyɛ nyankopɔn asɛm ɛyɛ different ɛno no obi adi bi onyaa mɛteɛ na m'ani agye megye di soso wɔsɛ ɔhu the book of life na ɛdɛro adenim na ɛhome ɛkyerɛ sɛ ɛnkwa yɛ dɛn the same as this word Bible wey kuta ɛyɛ both literal spiritual and fiction as ɛkyerɛ ne sɛ yɛhunu ɔhonam fam yɛka ho asɛm sɛ ɛyɛ nyankopɔn asɛm yɛka ho asɛm sɛ ɛyɛ Kristo yɛka ho asɛm sɛ ɛnkwa wɔ ba physical deɛ hwɛ a ɛyɛ book batɔ mu tie mi physical deɛ ɛyɛ book wei wode kɔhyɛ fam a ɛmfifi ɛnkwa nim but spiritual ɛyɛ nkwa anaasɛ ɛnyɛ nkwa you see the difference enti ɛyɛ both spiritual and physical saa na wo nipadua wei ɔteɛ enti Bible say Jesus Mary gave birth to the body but God provided the soul, that is the Christ. It was said for unto you a son a child is born but for unto you a son is given. Hello saa nneɛma na ɔkan no nipadua na personality na yɛ providing ma Jesus wɔde bɛnante wɔ asase wei so no ɛyɛ land ɔno na ɔbɛtena mu no ɛyɛ seed bi ade sɛ fam adeɛ na ɛyɛ etwa sɛ yɛ dɛ enyini ɛna before aduaba bɛnyini no ewu ansa ɛporo ansa na ahyɛaseɛ anyini enti nipa bi a wɔgye Yesu di ɛwɔ no kure mu no wagye Yesu adi wɔ no kure mu no aba a ɛbɛtena ne mu no
enya aba ewu eye living seed nti ona wo awurade fie a onyi Yesu niye no saa nkrofo no ade no ohun ye keke no eye honam ade ti safunu we ti safunu we ye kutami se kutami 20 years 10 years 5 years kra na utu kwan ko ba oba be hu ni se sɛdeɛ ne tenten ne ne kɛseɛ sitie ne saa mewa any difference bia say ya na be hu tina Paul beka say present yourself as what? Living sacrifice. Living sacrifice. Present yourself as a living sacrifice. Adia enkawum ti Nyankopon asem saa so do ye o kan Nyankopon asem na Browich kan quotation ma me na bi sa se obi wo English Bible ha memo no so akan bi Hebrews set ya fast. Hebrews chapter 4 verse number Hebrews 4:12. Hebrews chapter 12 4 verse 12. Nyankopon asem wo nkwa. Full stop. Wasi Nyankopon asem ewode yi. Living English in the back can say. I say, for the word of God is quick and powerful and sharper than. Other version back can say living. Enkwa ewo Nyankopon asem eyenkwa. Enti so odo no. First as ni gina homa seed. Eduaba. A seed. And a seed be it on the last me preach about belated faithful in later times. Me catch us say papa bi noa aguru no hata chichema ni paso nkodua. Saa eduaba na ode ama wo no. Enye eduaba enkwa wo nti wo de chef for my enye dey. Emfifi. Improvement bia emmem. Nti be chef for mo amade a chekura na empie hwimpie. Amen and amen. But ready, or say Nyankopon asem ewo nkwa. E living enti ese ni na ma seed eduaba. Last time me teach evil tree no. Me bo we su kakra ba wan kofa. Na obekan se ewura wa obechiche ne ma bi eja kan ma me. Ose ni Nyankopon asem wo nkwa. Na hodi wo. 2 ahoden sa ye dey. Ewom. Powerful. Seed na wo de be se form no. Wose de dikan ewo nkwa live. Obetimi atwero. 2 edie ne wo. Ahoden wo. Eduaba no. Ahoden wo anase enkrante na de asa wo nsam no. Enkrante na ebe wura wo no. Ahoden ewo. 3 na ano ye nam sene enkrante. Esa tobo esa ye sharp. Sharper. Sharp. So I will say first one is living. 2 Powerful. Power. And 3 sharp. Sharp. Now we take 20. Obo qualities means sharp. And what do you and Esaya and Kwa? Hello. Hi. Twaso. Na ehwem kodu se papa okra ne huhu. Wase sa enkrante na oka wasam na ene aduaba na oka na ebe wura na se ewura wa me busa masem bi. Doctors ne nurses amoa surgery ye de na ye operation ante de na ye meboa eye dade enti mefa ye befa se second ye kan se en second ye de na eye very sharp. Omo se be pai oba na ye yi ne bana ye de aduro before say de aduro before say me nua ba odi mechi wase ne first time de ne call operation room mu call pai oba wase omudi ade di tum twiase ya no atena fam se dwon so de no oso omudi ade ya fo so hu ya nse hyew o ma pai ene di kan ye white and sand moja eba o pai ni instant na moja ma o e ho di kan ye white second mo se moja di echiri na tieni ye nya botere etie me pa o se sa second no e very sharp 2 ahoden sa wom enti omo ye operation doctors no se ba bia omo ne wono mo di adwuma no odo nsa som se ya se wasai no
a contaminate as a day me wa enti ji so omu di share duro bi omu di gu nduro na mo be ko ho a ye mo bia ntade a wo hye ansa no mawura mu obia de nsa som se ya wasai no because of adwuma na e koye enti second na e was say always eye pure eye genuine esa ye sharp omu yusu do stage bia ye totwene enti nyankopon asem se eba right na se wo ye sofo ana se wo ye kristoni last week na me ka bi che Mr. Frank e wa ye teachings no che ni pe nyina ji utum a na onye no kwafo ma to mo che de me ka ni pe nyina ji utum a na anya no kwafo nya twuni bia no bia ji ni tum e wo ebere bi wo ho a emara a wo be hye no enye obi a na be favor no de en favor no onfo awo so ena nyankopon no kreso ye 1 entimi nye 2 hello enti sa wo sha so di nyankopon asem to forma so separation anamuni so separation but radio they starting from one kasa personal edi kan abesra wo no so separation within body soul and what spirit ye ben wo kan wasem honhom fi afa ni firi wiase hello but o ma bi di mechi na de ntia kwiani bi akwa afuom a before obetimi a plant seed on kwati second kwiani bia okwa afuom amfa second akọ ye ka se ene na wonya wadwe se afuom na wokọ nti wabọ enema miensa so se Nyankopon wasem no eye enkwa 2 anu nam na ahoden sa ubom na ye toa so se bi abawe na meka wasem no ai gina o ma Kristo no se bi abawe ebewura wa anase ye dua no wo mu a enti metaru bi ti sa asem we wa se enye adom ene nyini ye na emom ye nyini wode ebe adom perfection enye one day perfection enye one day eye steps tina ya metaru su sa wa we se obia obeware na wade ne kwa animu na afi na ejija no enye love because love is what seed is seed enti so de aduaba se forma ena wudu aye ene 3 years time 10 years time kemu de yin nka ai den pa so de aduaba se form na udi anka na obetima aforo edi 6 months a obetima aforo atana so but say di 5 years a say na be se mu no uhuni say aye de aye den at the same time eji nwinu utimi sa aforo tana so enti odopa eye janiu no echa na afekura na nke eye den eye kese badi so hiesi da so na ya nkrema na jana waso wase na no den pa okoba 24 hours ade na ba be hu oba be hu ne uhun so bia ebewe complete enti ono the last after Christ obedi Yesu achi eye akono no de bedi na chi akono ni bi ni se eye awo eye awade eye ema eye adwuma eye wonamfam ahoto no ontimi ni Yesu nante enkoduru asemmia ne so da 2 enkwaje so nyade a obenye bi da oninkwa ba church no so beba amen and amen some motive na edi ko di na chini no because akono esan akono tutwa ba odo de eto bia bi wo ho a esi wo ko be se 40 years ni 50 years ni afekura na aye demo hello enti say na tie seed na ye kan wasem se ebedua mu a hwe no a eni Eda kind Romans chapter 10. Romans chapter 10 verse say 7 and 9.
Right, Yanko, and Akuma, yes, 33 verse 5. But Romans chapter 10 verse 5. Was say Christ only in Quadia Ebe. Na Mose Trete ne a ifre Imran mo wasam say. Onipa ko a wodi ye no so de benya mo nkwa. Ko. Na certain ifre didie no ekanie. Enka no akoma mo say. Why ano be fo akosoro. Ene say odi Kristo ebesane. Ana say wan obesane akọ ebunu mu. Ene say odi Kristo be free awufo mu aba. Na emo esesai asem na ben wo. Two. Dedika was say asem na ayede. Abel. Uni masichere. First one, ye the cause spiritual e Kristo ho asem na woka. Two, hello. Me say the cause spiritual ye the literal ye Bible. Ye na etia wan ni Bible ni fie. Obi ni bi wa pa yansa na me de ye nkobo osu. Ye man fa Yesu. Zion ni a woni Bible wo dem aka no kre na Yesu bi time PCC a no kre bi aye no kre me yansa etro bi aso etro. Obi ni Bible wo dem a set fatum na ntwa ni ba pro video. Amen. Enti physical eyewe wutimi de hye wo ha. Mebwa obi timi daso. Buwa bi sua dia na me bra wo mra na mi daso. Obi timi daso. Timi ne hye egu ne so mi Yesu no ni ti atoso. Na se asam eben wa ma ne ye de. Eboroso. Hello. Ko Wase wanum ne wakoma mu. Esa wo hefa. Ye ne etie nyina obi an wo kasa wontimi kutu Bible. God of vocal to aka say Bible say edomani sade oso. He feel like quote the word. What I say? Open. A person also kemi. Nti otimi quote on that. Na Bible dey say onya botiri sua pa ho. Obo say same crofo twawura. Crofo twawura wa Ghana ha papa. Because onhwem kra nkasa. Asa no beka na ma hu se onhwem. Nti obi ani ote dem ma won quote. One ne kasa o kasa Bible say ontimi ntro be quotation wo ba asane de obetima ide aka mebwa enti ewo hefa wonum Ene wakoma mu. Ko Ene jidi asema ye ka no. eni jidi asema de bia ye ka no ko Na se odi wano pa mu ka se Yesu ne Awurade. ti na be fa Yesu ya ye ka se ende eye me kwami me brada da misuban dada na jem na majima ni se Yesu Kristo nkoa ni Awurade ono ne enkwa ono ne kwan enokre no a metimi afa ne so enya nkwa ti Awurade ene me ma me nsaso ma wo me brada dada ni misuban dada nyina me jem ame foul correction ebi tie e wo different places ebi so hwe aba ne amo afa Yesu foforo eye wrong yemfa Yesu se nemu bia fa ne de ne ye mi wura ene me kra agye nkwa ti pedansa ene dey eye me kwame me ba I accept Jesus Christ as my Lord and personal Savior. Yes. Accept Jesus, your Lord and your personal Savior, not us. Yes. Dianko, na me de manu apem. Say Yesu ne Awurade. Say Yesu Kristo nkoa ne de Awurade ko. Na de wakoma Jesus Onyankopon nya na fra wufo. Afe na de wakoma agidi because yamfa ye ni amehunu. Ehwo na wo faith ni be ye adwuma. Gidi ni ade a yenya hunu ye. Yenya hunu ye. Hebrews chapter 1. Yes. What I say? Any ne me ba ho adanse die. Yes. Me hui, but believe there. You can believe in me. Say me catch them say me. Meaning care. The
Dabi ya dem ado ya komo edim so dim ka twie do twa so de ka ya fa o say Efo jan. Efo ano na yodi David oni Efo oni David ana open no ye nyina the whole church obia nim say Efo David nim ka twi mewa wotimi twi sprinter and this David Bekasa ya sprinter for aba obetimi atwi a no waka kire wa obeje de na wunyini that is belief, it's not faith. Hello by you who say Richard twi sprinter wa hada say you go kumasi a mon kaka say Rich metwi da because we dey open prayer and the Bible can and you will never believe it. Say Rich beat me a cheap sprinter because mumu say we twi da enti say wo gidi say Jesus Christ e Nyankopon wo be wu a tama Jesus be wu ye na me no mi ne ho bi ni wo tene yate ani abekan enti say me timi na me ni wo me timi gidi say ampa say Jesus be ye Nyankopon be ye Jesus e be wu yi e ma nipa me de ne ba asemi aso na me ni ho na me di ho adanse na dia that is faith. Yes, see, heaven, but we are waiting at heaven. When the hand, said the hand. But yet, be a spiritual, both literal and spiritual. Yet, Jesus said, we are on the way to heaven. Yes, but when you remember to create that. 2, we have faith. Say Christ is the way. Was on the point, but physical. You buy you remember a point from. Say yes, that way I take the street. Then can you tell him and then do a move? Can you never be the bar for the yes, you can see move and go we. But by faith, we believe that He is the way. Am I talking to somebody here? That is faith. Me tidi. And if you need me by experiment to yeah, sorry them or my idea kunya. Or catch or the candy kunya si or fakunya bramina di vinchero. Or did she was say no I say Amos Tanasi and I'm Tanasi 2 or you free ho I mean you say you free ho no say Amos Tanasi I'm telling you my friend, what are you saying? How can a man sit with that chair? It is impossible. But by faith I was saying what kind of Tanasi with that chair. That is faith in the work. But was a tennis, so I'm passing. Me did say Abunya, Ewo. Tini, a GD say yes or heaven, Ewo. Now you're Coswampa. It's what the Wakumano. I don't know one can baby. Ya no near the confess, our public will be able. Now you call spiritual hearts and as some. Aje di say dey o say no akoma na o de akoma gidi say Jesus Christ onya na fra ufo mu a obeto nkwa simple na sa me de akoma ni gidi say Jesus onya na fra ufo mu ampa obeje me dey nkwa owie hello hi o say free best you teach about heart wa hasa brethren and sisters. I stand by the mercies of God to advise you, ginger yourself and empower you, assure you, say, without your heart, without a pure heart and a clean hands, you can never please God and you can never enter that kingdom. I bet you. Now, if a king can go to the crowd, one will say, "Wouldn't now you want to say, who kuna sem or yere." O masem kra chen time I will be invest we will see am and me say Zion was here to a point say young fast Sunday service any excuses be in our life na you money pay odo any nkwaje ayenya ne boa e den ma ye say me from appointment be answer me service hours da asempa
saa nkrofon awurade yɛ dɛn ɛdɔ me sɛ awurade sɔ yɛ brɛbrɛ na wo hu sɔ wo dɔ na ɔno kora de sɔ yɛ bɛɛma awurade sɛ mɔne afa kyɛn mu o kyɛ sɛ obi wu ama wakyɛn sɛ deɛ wu ama no na wonim no kora mpo omewu a sɛ benya nkwa na afei a wɔbɛhu na wakye na di a so wu ama check it say how is it going to be. Nti heart ni ɛno ne ɛde gidi ɛwɔ ha nti wogye ne di yɛ na seed na yɛka ho asɛm no wa plant ɛwɔ ha that is Jesus. Nti Mary honam na wɔwo yɛn ani say let here the Mary wo yɛn anaasɛ akoma no provide yɛn body no provide ne ani ɛne ɛde Yesu ebedua mi ti child and son wase son no ɛyɛ papa no ne provide yɛ ɛna sa wochi Kristo di a dodo ɔgye na ɔno ɔgye ne din di no ɔmo no ntumi sɛ ɔmo ɛdeɛ sons the sons of God Nyankopɔn ba enti time a yɛwo no wie no onyini gradually eko see the fullness out the free asase the until through 30 years out of stop yɛn sɛ saa 30 years a priesthood year age in the Bible. Amen. Nti sɛ ɔbɛtena heart nim sɛ yɛsɛi ɛna tie wa landi mu te sɛ dɛ ɔbaa take seed foforo kakra ɔmo so yɛ nsuo nko a ɔba n'anim a na ɔyɛ te sɛ aponkyerɛni ɔba na Tuesday we mekɔsra m'akyiri ba ɔnyem oduru hɔ sɛ abra oduru a wɔfa ase no wasɔle ɛne ɔhyɛ kikyɛku na ɔso ɔhu wakyɛ na yɛ kata ne sɛ mɛta aba enti ɔkɔ n'anim na ɔchange ebedu stage bi a afei deɛ ontimi ntana saa kuro no ɔtim no bi wɔ sɛ opie hallelujah ɔso opie nti from saa stage we no na afei waba ha oyi ne ho adi sei deɛ di kan ɛyɛ son there be father deɛ ɛtɔ so ɛyɛ son na last one ɛyɛ spirit ɔne twa to deɛ ne ɛnyini no ewie a ɛɛba abɛso 2 3 4 5 6 7 8 9 abalini enti yɛbɛfa nsɛ wei na ɛyɛ nhini no yɛwɔ root dua bi awɔ root ɛwɔ stem ɛna ɛwɔ fruit and leaves. deɛ nti a leaves ne ɛntaa nkɔnsida no sɛ yɛwɔ deɛ prove dua koro wei no Okay. mekyerɛ ma deɛ simple deɛ prove sɛ dua wei no first one ɛnyɛ ahaban no 2 ɛyɛ dua na mu 3 ɛnyɛ nhini no but deɛ ebe prove adeɛ pɔte a yɛde sie ɛfam ha deɛ ebe prove adeɛ pɔte a yɛde hyɛ ɛfam ha dabi ɛyɛ deɛ ba adeɛ wei hello enti mpanimfoɔ sɛ wopɛ sɛ ohu oyere ne mmere wɔ abere mu a kɔhwɛ wan kɔhwɛ deɛ waase saa so na mo a mo yi so wɔ ha nti wopɛ sɛ ohu wawie yɛ baabi bɛkɔ akɔduru a mene ho bi yi so na ne ho yɛ me ngɔngɔ koraa wodeɛ kyɛ sɛ wo ho yɛ me menim deɛ wopɛ adeɛ wei te sɛ ayɛ kɔm a woma baakɔ bɛtena akyi ne ha asɛ deɛ krama na aka no asɛ ɛhɔ ahyehye ankasa ɛna baako so ɛhɔ abobɔbobɔ ayi te sɛ deɛ ɛhɔ agu afu nsa no wote sɛ saa na ɛyɛ wɔ ɛdeɛ na wopɛ ɛna obi so wɔ ne deɛ te sɛ deɛ watwi dan obi ɛka sɛ obi atwi sɛ nka wokɔ a na wode wɔ ho atwi dan sɛ yɛdɛ hɔ a wɔtere no aha ne ha ne nyinaa atwi
etwitwi sei Ebu plate. just say who you mama say you movie and can do better about it Horror movie. and I think can do better before because at time I said we your ba wa na best na was say the nkunku bi srasra you very careful nkunku akra Oh, Sam. nkunu kra Opportunity. tire bi e kasa body we ho asem no masa wo soso ne so a wo soso ne so be wo de wo kra be ko no mahu bi enwu sa mo man tem de oyusu ye no sa ne bi asa abra boti o won se esi so anopa no oyusu fe foforo no fe na wo mu yusu no o 2 kwan 1 week na ni nkun kam wase a ni nkun kam wase na nyame amboa no anya bia nto ho nti wo hwa wase a wo behu wo yere soso ne mere wa bum hello ase sa so apa kunifia no papa wo nyanya ne ye no mu nyane ne ma wo behu it's just by the way yeah trust hello so we got change this so mari so le to nyum or hen ni mo de to o ya kro mo ba para da tu le le jina so le wo se so mari so le to nyum amen enti saa bia ba wo behu no wa ha ene na be kire ade kra ye de hye he fa efom ba do mu ti ni tina sa oba bi nyem na akra no be ma ne ka se wonya ye se mo de munya no wonya dai onwo san kra no so de nyame so de ni hu owoto wa be ka se be ma na ne da ho ti nyame wo mbe bone ana ye de ne koko firi no so so a ye kon DNA test ye be hu se eye ne ba na se Eye ne ba. nti wose dua na ba ene be ma ye hu de ti de odi share form wa ha no one day e ba be prove ne ho e wa ha ti wonyem na so de wo ba so na wo ye sei wo da de ye bobo so de se wa fu na ma pie de e den ya obe pia ma ye nti de be pie wa ha ene be kire adekora de share form hello ene na last me kire mu se Yesu ba mi tina na wo ye sa de no ono nko akotena baabi ni wo yi nipa miensa agu baabi no de nkono agu baabi na sa de wi ne no wo kire se wo de wakoma gini di no kurem na ye wo foforo a se na tie o heart no ye be plant no gini oba be ye nipa ma ye wo no na wo de nto base nyini ye no afa wo na be tinem na onyini a odika yi ne ho adi obi a onyi Yesu ni ye hyene so se the Trinity God ontimi so nyedai to so obia ni wa em se 1 Corinthians ekan so obia ni obetimi age sa Trinity no atum age hunkunkun mu nti de onjin di ye no sa Trinity God we empie woni mu da and dead nti e hardly say hunkunkun be kokra mu ni so onko tena ni mu akopede yi oni ni twaka ebi say hunkunkun bai de o ma ne bai Yesu adwuma no obeto aso nti 3 no represent sa the Trinity God no tina asubon ye bon wo Yesu Kristo dim ekon kwadim amen and amen ye boss wo Yesu dim this time na Trinity no ayi ne ho adi ewo mu abana eye 9 no say na tie ebia edi wo mu 3 papa ne die wo mu miensa oba ne die wo miensa na honhom ne die wo miensa de honhom no eso miensa na oba na so miensa na papa no so aso miensa aka bo unya 9 that's the fruit of the spirit hello ejroma delivery 9 number 9 ejroma delivery because oba anyemu a aboso menkono ena owo opie ema de hyele yam yehu adekoro opie eba abonte 9 months nti sa 9 fruit no obo so a ni nyina eye the character of the Trinity God ana opie ntimi mbe that fruit because se me draw anka na wa ha e was anka eso na anka aba
Until you can never bear that fruit without Christ. Hello. Hello. This sword will the deacon. I was a wuru afe eja to asoma quotation. Hebrews 4. Yes. But I say 4:12. I say verse number 12. No, say Nyankopɔn asɛm wɔ nkwa. Ahode wɔ nkɔ. Na no yɛ nam sɛ nkanta ne fa no bi. Na hwɛm kodu sɛ ɛpaapae ɔkra ne honhom. Ɛpaapae ɔkra ɛne honhom. ɛne deɛ Honhom. Akwaa ne etim mu. Akwaa ɛne ekyi mu. Na ɛyɛ akwam susuɛ ne adwentemufoɔ. Ɛyɛ ɛdeɛ ɔsɛ ɛyɛ akwam susuɛ. Akoma emu nsusuyɛ ne adwentemufoɔ. ɛne adwene wei ne judge temfoɔ. Na ni abɔdeɛ biara ɛna ɛdi n'anim. Amen. Afei yɛ nwura mu. Enti sɛ Nyankopɔn asɛm ɛba enti no use the word sword enkrantewuri wei. Unza nipa biara hyia obi no ntɔkwa no ne ho ɔde kyɛn no koraa sɛ dien. No one say okura we ya oyɛ de. Oyɛ steady. Because obetimi apira wo. Amen. Ɛna quiet said dien ɛde ade na ɛde do. Tika na ɛde bum nua. Ɛna ɛde twitwam. Ɛna ɛde yɛ mu adwuma nyina enti deɛ adwuma a ɔbɛyɛ wɔ nipadua ni mu no oduru a wɔse ɔkɔ so separation. Ti Nyankopɔn asɛm ɛtɔ da. Tina kasa wa ɔsi Nyankopɔn asɛm deɛ atɔ makoma so. Atɔ so deɛ a ebefira tɔ. Abɔ me. Abɔ wo deɛ a ɛbɛtete w'ani so wobɛkɔ. But ɔmo tie me. Nyankopɔn asɛm deɛ tɔ makoma so. Ɛbɔ me. Ɛbɔ wa. W'ani so na abiriw. Nti ɛkyaa wobɛba normal. Hello. Ti nyame asɛm ɛyɛ nipa operation. Ɛyɛ afuo, ɛyɛ seed. Ɛna ɔba bɛ plant nti saa heart no ɛne seed kro nipa na efiri na kuma mu ɛne ne kra mu gidi ampa no. Saa nkrante no wura mu ɛkɔyɛ saa surgery no ɔkɔ so separation. Divide nneɛma no bi ɛyiyi bi firim twitwa efuntum asase no tutum. Ntina saa akoma 4 na epie wɔ Bible ni mu no. Epie wɔ Bible ba akopɛ ne timi teki etimi plante ye no. On sɛ ba akopɛ ne ka eje no de obetire mu sɛ ɛno kɔyɛ fertile land. Ba other ones na wuchiche mu a on so sɛ ba akɔ enyini na ɛna enkasɛ ɛbɛwo no ɛna enka check sɛ ɛyɛ den ɛna the same seed. Mu de mu pa attention. The entire akoma miɛnsa na aka no wo de obia ncheke then na the same seed ba no or kyerem say because of baby ade ne kɔtɔɔyɛ no ɔma explanation no nti crusade ayɛ ya ebi koguo nipa ne bebree minim boy ba ko wɔ kono crusade bia yɛyɛ no kono bia ɔkɔma ne nsa so free crusade bia ɔkɔma ne nsa so because me class me lifestyle me kai the first time I'm fair at me refi na ache me boss ache amen ba nipa no obi wo kro ti me ka say me ma boss ba masa ku ya sa benti me say ko bo furu to abo be 10 because asube ko be bi ruwa be hunani da bia be hunani ubi sa na so me sa ko ba edwo nti be bo furu sa ko funu be se da bia yeku Yesu da bia yeku no enti heart no o chem say ye 4 but the young krante na ye rare one de wase saa eno de akoma no se kan duru won enya abotere esom we ene etale ho saa no kono bone ro unya abotere uwie wo chimi bi woto ewura pe o se ye wo wura de fa na twita okay ni den no ene wo anansi trumu ho ba anu so munim
munim sa ewura enti enwura ni bi wo ha wokobɔ no afuonim bia no akyekire no bia bi wo ha sɛ wopɛ so wotwa na o energy so wotwa no wa bia ba ne nyina atwene meboa enti no obi se sɛ bankuni fɔle ye ni heaven dia ne Yesu mfa no ho ɔnkɔ da because one bankuni fɔle ye ntam wote abesna kɔ heaven de be ha nti obi wo ade no afa no jawusu mujasu. It takes only faith na when you ma Christ wagina di no betimi ayesa adwuma na ma. Amen. Tino say a very sharp a course division and separation. Owi na saba Matthew chapter 10 verse 34 na. Bible say Jesus oyasumdwe ni danger. Peace and what the basas and I feel on one better than I say my fast to the basas. Now, may the what? Sword. Yes. Check it. May the assume the basas. Masum Jena with the mamma, and this I made the Mary asset. On only assume in the danger, now go on 2 4 on 1 1. Now, if you don't because one fast to be in a banner, a wild seminal. And yet, I know you. Yes. And so, a perfect. Was a man fast to be and a bar assassin. Hello, assassin walker. Man fast from being a bass as name of the day and granted. So, in your coupon, and say, I saw any I saw me be perm, a ba, and not any age as a channel say make me a Muslim. Now we a Muslim house, nothing granted a will your hand. Say, wait, a song granted so or Betty Assembly to or Betty Dia. The other band is a best soldier film. Sorry, Muslim Abushan 1, 2, 3, 4. Omo hete assembly. Omo just me. And this assembly urefia. Na se we did say Christo and your rade. No be one mammy born and also that mammy quadrant. What did you pay? And grant and I you more. Now we go catch a papa, my dears were dear. Because of uncranted refuge in a back also what? Separation. Walk. And the family papa, ah, or yenny moja. Ne home met in a bitini moon and granted the dear one who said, Mayor or never panic them. A separate woman we are fair way now. And granted the fire if you money wabenya de bay asubie 2 wabenya home 3 wabenya enkwa 4 wabenya hoden enti obetimi atana bo ase ana papa mo so atana bo ase anu mu nyina eko ba 10 to 3 to 4 years time no sa abofra we ni ye behu no se afi obey this fruit. Tina yakate Yesu se yakate Nikodemo se enye de oba pe ana obere mape na emum efrewade mu no oyede owo enti da so ma kwan ne ye wo de foforo ndi sa ni pa yo afo ba benya new birth onya muslim biem tin krante no aboko so separation. Amen and amen. Amen. 2 Ura efie baakum madam eni ni kunu ne ma wose woso de identity mu be bankrante ni duru ha asekyerɛ ne sɛ ye be kɔ fie hɔ na madam ba enya opportunity advantage sɛ akra ne meye bank managers ɛwɔ bank ba maami sure awurade pa ni awurade ni kunu eni awurade ɛna akra ne yɛse be fa na agye sɛ ni age 20 years, akra so 25 years. Enti akra se okotim fie ni so. No de nya sa position na papa ne maame ne se ehe ne ha. Obuada. Jampene e ma sa de ne nkoso. So ye wadwen say by 4 obekwa koye adwuma na ene de besi. So ye sa de na wuni nkwaje nti ya ma nkwan. Ana akra so ye eager because okonya position. Okonya pose ye command flat ama ne car ye tua ne car huge am ho kire mo benye bia hwam mo se mo mpene mo so se ewiase fam ne mo nan fam he fa no de kwa sa afutuo wi akra ne nka bi ma ye be ka bi ama ti sa ma me na mpene afi krante nti anti mu be ba wone ne ba no kra
Odwamoni ba so ni so be wale Kristo ni ba die lesi ya pone bra e ma no Fire. so for wa pa asole bi asole mpanimfo se ka me ne mpanimfo wa na yakonya asase ye koto eye 500 million ene ne beto church ni na nim se eye 600 million na just 100 na da so ya che omugusu na so a na wase omuboa eye 500 yes wo kum mpanimfo anim ase ntidie le besi ye walking out from the church. This separation eye de ba de na akoso enkrantem. Yes. Okay. Akoso separation enti wase e de sa separation be si me ko santase na brother ba ko ne iri ko Roman na ono so ko Zion oba ne se da Zion de o ma Roman na ya wu na tu e no nya ntobo ase ya cancer oba na di nyanko pa se wura e cheche ne ma bi di ye comparison ma bi ja no oba na te ne ho ase se sa oba no so ne family ni nyina ye Roman ana ni kuna tinya hwene no enti usu se one ne papa ne ma me tangie ne besi Trouble. enu tina Luke 14:26 ni tinem se de odo eyire eba ena eja onu ankasa ni mo ne kra eche me no ontimi nyankwa because so consider physical matters. Say I love my father, I love my dad, I love this, I love this, I love this. Now one consider say adibia wo you are doing it for the sake of your salvation now. For the sake of your salvation, Master, you perish. Obejira complete. Amom se akwabi mampon. Footballer on wenya akwanya so okwa abiti akobobo. Okwa na ne maame, one ne maame nya na ekode so mbru airport no maame. Oh, ni din na mrevi. Kofi. Wa wo koi, mi fufu e wunya bi mu ni o. O se mama amba. Abiti ye wo fufu. No se o se ne ame nko. No will do airport assign say because of food any door don't mamiti or now nko it is an krantano eye adwuma on this earth enti enkremofo be tan abosomfo be tan uni aba na okoto obi awade so so nkwa waso le gyina ma wo mpene no because say unim say Ghana for ma de omo ye ne say yehu say sikani bi ebi akosi pon mo despite mo kesbe mo Ghana ska fo ne limu wo mo na se bi wa bese unua ba apɛ na so opɛ na ma me fo ni timi so akora ni num ne kɔbo so ni akochi mba ma na koma se de be ya se sika ne be de e be fie obi obetimi awale na ka na yire no wo se amati mo awale wa ka na yire mo a ye we la ye ma obi e be ma obi ti sa wo fie obi na wo sure wa na wo gigginam se da me I will never me mpene so a e be ye wo enkrante no mini aba akobosom so wakobodua na anya na bosom ni jiska mi weska mi sibi ntwia owu na kwa yi ni asibia ye be di watam ba we kure be bo ntutu ba me na wu awi wo ba nya twomfo entia patomo enti na okyerem se me de enkrante ene bai eye painful. Owie no se nkranten afi ewura wusu mu a adwuma eye wo mu no bobo so no ekoso separation okra enchim no mpe ekoso se because on pese asagorode ewura puru nim to atum obi anwura mu biu na fe bia ba no be hyase na egusu nsu o ba Bible studies o ba Bible o ye fasting enom no ne afi ne haba ne de akeka wo ho ne ayalesa dom ne those things na be ba be keka ho but genuine one say ya na tie in the Bible. You first accept the seed, that is Christ, and then improve the Trinity God, God the Father and the Son, after you bear the nine fruit into a jane de e odo a jane de ye gidie a jane de ya modu chere honhom ne de o ye gentle honhom ne ye no kwafo o ye no kra honhom. Amen, amen. It's a tre ubia ne die. San krofo no, owi na Yesu be kire mu se enu nti na me. Mo nhwe mi nsua me. Ebi se me do. Na me bra me ho ase wo de akomam. Yo
submission, 2 types of submission. You also all submitting this body. Obi or submitting the body beyond non submitting the heart uninkwa. But they are submitting heart. No matter what body is to be submitted. But how much is as me as it? They are submitting heart. No matter what body is to be submitted. But they are submitting body uninkwa. Ebia many rich and anti-rich FN rich. Me catch us ube jina MC na aye jina carpet na so. Oje. Enti na msa me wa ha enti da bia o kai se no ha pa na o ko jina carpet na so. Ba de mi ni ha no on kai se ye kan bibi kura to wo se ave me umra no jina ha. No ko betri. On kai body no wa submit be nya heart. Yes. Amen and amen. Amen. Tiwana Yesu afa won awaji won edi ampa no kremu no. Masa. Ti Yesu se makoma na me bere na se wo de me. Ma ho bra se na edi yi akomam. Ansa na pie physical. 2 ipa obra no wase de o makwa ma Nyankopon asem e control. Di Nyankopon asem control no. Ona obra no wase o makwan when you go pass a control. Radia se me control Yesu ni so nko wunye nipa no meja da sama. When deny the movie no matter the consequence, Father, I shall face it. That's humbleness. Hello. Am I talking to somebody here? Because the second coming of God is near. But fruit you can sa kwa de be kan sa kwa after say we no kura wa bo odo gidie ayemie papa ya obute ni nyina echi no ubie gidie ni mu a eno so ye kakraka ubie abodutwale ni mu a eno so ye kakraka ubie odwo ni mu a eno so ye kakraka to say mo ma enipa nyina hu de modwo a modwo tu omo nyina hu mo ne yopa na ahyami animunyam the second one apart from say a seed 2 ebe cause separation and you dey can quotation you 1 Peter chapter 2 verse 11 1 Peter chapter 2 verse 11 Osimunsi obonefo ne kwan adofo metumufo se owo ne amanfrafo se munye mo mfiri wonam akona ne mo kra ne kuno wase de munje quotation wase wonam akona ene ye de ne kra ne kuno ene ye de mo kra no ye kra ene ye kra eno continuous obehwi engrate ne be wura mu akopapa ye kra ne de huhumu meboa Yes. Honama kono last a spirit. A spirit. Amen. Amen. amen A spirit. Because there be a sex and your enjoyment. And sex is a normal food independent. Kweba the family in Pam Faso Brasa series. Baby, you are Bible class a year. A man one day, sex man one day. Bible get a man one day. Yes, sir. Say what you said a young one. 2 everybody money year. One day. A manager said, and not so money. Okay, said they usually allow us sound them. They have good teachings. But the okay cry. Quase olha essa. What did this and the onka? To see, so you have to say, you're going to fear. We don't to say, I love me Dovie Tina. I feel about to get her. Need a Jesus, a young boy, and you what?
Why am I? So the man check it in my because I'm bad. I say, yeah, can work off it was I won't die like a Muslim or something. Yeah, I'll work. He's over a bit of paying one by the grass and always so pretty. You won't buy a one by them would check around. Yeah, how you make he said everything. David won a mammy and Sasso said what to say, yeah, call a radifia, then a near. Yes. Two would do fear. I say he loved a hot or dog or dosa or tenabo. Radin do feet now. It's in Pim Koya. You be Piapa, the Yan, so where a boss on the near Mosleyan. Because we live here quiet. Any pebia, yes, so what for baby a war bomb. You will, baby, I'm quite parent time free walk on, let us know baby fra. You walk at the year, any legend you are, and when your mammy chain baby, I'm yelling. It's your parent over the fear beyond. We know the trust office and back near you places. Yeah, watch it. Yeah, bomb pie and one and mammy there. I'm one thing. But I'm going to Pum. Now, Ultimito, Mansam and Nampa, Passuavi, who have places like a Bapra. Because for the roof, I want to meet you. I think him says, "Want to mean 70 a boss or so only himself say, want to mean 70 a boss or no book of paper." Because when you buy the roof, will be opposite view. Na yemi na yem pon afi wo kwa no ayem ma wo de heda wo benya kwa be bompai pa no wo timi se mpai de ene die ma bompai wo za hunam fam na mo ayidu na tu wonya ade hunam fam mu ya ha na mo ayidu na fe wonya kuduro Then afi hunam fam so wani ji asesa so wani wo kan ni anje Bono kwasia da o. Oda. E goda teaching to. So was that. And then if you are not here. If you are not here, no if you would take jam. Say when not upon one day jam. And kwasi ho. Day jam. Katonia zebra. Fesuro eni amopopo ye won kwaje ehu atwuma amen ha mi gina say radi for bi na emi exams ya on fan so ima emu bia ode so fuwa ko hunam fem I know say me fere no 2 Bible kan say mo mbere mo asema hunam fem agya e wo Bible mu fesuro ntia no wo ho ye honam family leadership aye bre en wasese tumi ase enye bone Bible na na kan nti honam fam I fear him I respect him enti sani power say de ne ye me so hwa ebi okudu ba bia o leader waka ase menye no kre ne ye busa ampaso papa o kasa Pasa me ka temse before we be twa bia e foundation me kira ma de amam remfio ule platform me say bi ni de ehu e bi ni ehu to vain glory fisheni mu di pe bia ni wa ai enra me ko fi na no de di ko ma say boy bi e ko adwuma bi wo se kroni no ho ka tell say masa e bi before mu problem and say adenti na mu twatro no ka tell say wo ye nipa na mi twa tro na say me kan kura de na wo betimi ya ye me asasi so bra bo nyina twakosi owu tina Bible no asem bi e be controversial we ye pens Yesu yi amoto ho ento wi no ka tell am say rich hei na wan suro enipa otimi kum de onam o kum onam ne say two separation wasam no ka position awo wo church he bia say me onam fam me ye panyi wa ha ye ne panimfo tana say rich ye ma ne so mic mu bia ma oni say ye betimi apam no
What I say? Yes. You bet my catch and say, church movie and can ask him to any beam. Obia will be a more family. Say, will be a man, I'll stop. What I say? When I'm from, I did be me person, me dear, or damn one. Sasuna will not from Adibia, so for what person, they are more damn one. So I said, they are free, Amara. Obey me. So, Mammy Sikabium, obey me. Adibio, pay you, obey me, the Ayami. Two, Magu and Masinti. So also one shall be a moon jammy cabium. Adia the mammy fiammy to mean two. Three. What would two between Nipani and problem here per Wakuma? When I'm from the Kumo Kumanet, I want to have a man one channel. Being in a because he said last one area makes you to pay. Apart from Sami, Mama, or see the baby, and as any panel will come physical, waiting that you will be. To me, you. Tino said, or come in a cram. The friend is the sin is said, the friend is and the software was in the wood cattle. Usurono, Eferen, and was a sandy pan, Usurono, make out or says, when through me. Media means a mere courage physica. Who was on Messao was a 1 year too. Messao who wants a crown, Messako Fano, now was Messako Kuno. Sanko for me, one or so soon. Say, what friend? Evia, I, the family. So, me were Asuka dancing. Oka asasem no ebi eni pa na expect so ba be fa no wa ntimi no akodi ba bi and I will try so over this speed ba be fa no and one set of me wa enti ni pa no obetimi atwa ati ontimi twa uti say any can fa credit any fear na mawura the fesa ontimi nyankwa da two the enti oka sa ni pa no ontimi nyakwa ne say the was it the Omuka says there was the Christ in you, the hope of what? Glory. Christ in you. And young one I walk as because one my pine, I'm a papawi, and the above every year. Yes. And you won't know. But what to them a radimra at Chiri. At Chiri, me Catrona, the real bass, I've any weapons of the boss, and the crap. Telling asumdie gidie and osa bo enkrante no so ha anu wetim say de enkrante we e won ho no sa person he will never refuse to pray. Two, when no kra wo ho aye ono a yes obi a no kra atini mu he will never refuse to pray. De o yes nini when it nini when obi o tinini aye ni pakrona he will never refuse to pray. The owa asumdie why need the owa asumdie why need asumdie hine sa ni pa he will never refuse to pray. Why need the owa gidie no us on one and is our weapons no kind ni nyina e ade ba to we no dem pa e be tuato ba nipa bebere e bom empire. They don't have the sword, they don't have the truth, they don't have the righteousness, they don't have the faith, and they don't have the faith. By your own faith, I was one, the word truth, the word righteousness, the word peace. Also, he will never refuse to pray. Yes. Amen and amen. Amen. Did you pray because you just have a phone or better practice? The year you have a power there will be practice, but then the intimate conclude. Last, what's that? We do point to be a dear. Kana yunku kana woni muasi kana yi wadi kana yi uma kana church ni nyina rejecto kana church ni nyina anga so ye tro kana mu nyina emfa tutankuruom owie ne wasi su dia se na me se wo se certain nti uhu amane you are what blessed. Hello. They say Yanko wants some teachings we are near them Paya Tasso. Because heart means some can want some check ya one different say Sanko funny in our damn webby. In our damn webby. Ombe make attend. On the Sibian K.
nyina sɛ wayɛ na dwen sɛ o try so bɛkɔ akɔso asomdua aba ne bi ɔdɔ aba ne bi ɛnokora aba ne bi ba ɛkwam entimi nkonkoduru entimi ɛbɛn ndi wɔ kwam entimi nkɔ nti na ye nyankopɔn so di kan bɛhyɛ saa nkomo kora to sɛ nti deɛ na ka wɔ sɛ meyɛ wɔ me bɔbɛturo ho a wɔ me maba na mede maa mo ne deɛ ɛnyɛ sɛ abura a yɛamoa ne bia me bɛburo ne deɛ me noa nti ka wɔ sɛ ka mode hyɛ fam na ɛyɛ de me wa ɔ sɛ ke fifi ɔ sɛ ne ke fifi nti nye preaching dodoɔ no a wobɛtie na nyɛ bible dodoɔ na abɛka no but what matters most is accept Christ your Lord and personal Savior. 2, allow him to dwell in your heart. And on the matters most. And on what we are watching, I say, Sankrofon, and yet, Obin a better to remove him. Jobi wa better, or better, we have to boss. No, I say, was someone said, I tell you, I could in now. On was a Sanema we were him. Sanema meaning the same thing. GDA, a Christo. As we be a Christo, Tenny a Christo, no create Christo, Incrante a Christo. Into what 2 more now, Baneswa, Sanema with a baby and MP. Una akachire abrocha ya ompesa nsa na waso aba e wo aba kitikiti na ye de share form nim 2 abro a ye we no na baba ko pena ya na ye tu ni se ye aduane no aya na abro di a ehyem wo do ani mu ana hu abro ha ma ehyem ana hu abro yi ni ehyem ana hu abro di ehyem ana hu empesa no a ye friends abro apensa ya hu se ehyem na so de share form na say e yi na die de besi Sani many in a pie. My God. It's selling it. Yes, sir. Maybe condition. Sani, never a show. A woman and the engine in the house a Bruna, BBP, Dia, no one. Buana, a baby. Buana, DBA. Then you may yell to Chasso. Buana, I did have a Salia. Sani many years now were a bucket na umuye na a pie sabe pepe no ba fa afura ensuo na spence na egu oba ni mu na obedi bosome nkura di akonya ba so mu spence na ya na emowerewu kasewu tirimi etikofo enika kraka shene kraka enim ezunam se eyesi binti edam na eyin sa anya ma na bibia na yi mawre be pi asum be pi eni be pi ehini be pi yefunu be pi o e be ma be pi ni hwa be pi ni nyina na ni nyina yi sim teno na mpai bo ko chile mu se mu se mo kasa tenten and no never liberty wine now to a bumper and my banner or you on my vanity you my vanity coho my banner the cacao Sanya mana punya mostly and you washer because it is within the spell and one casali believe in our bed it Tina yen hye obi wa Awurade fie no yen hye cause me a Awurade hom timi mu enye wona be sa aka chem say I should preach this person nti ka me fra me kokumase bi wo ha de bi wo ha me fro a me tina mu a me te se ne e da wo so ne me nti ba bia me ti bia se mvivio say akire o last dia me se me preach me se afene fifire teme pressure pa esi me so na me so me se me preach opon se de ye tire ni pa ni nyina chira yes to da na fele kakra o da na fele kakra o na ye me se me preach voice ne so babiri ne afemi fire teme e tu me maniti ya na me preach awi na Eric me say the council mo mfa Awurade na ka anim almost all of them
almost all of them. But I said to me, Tinemwa, Shabuwa, no Biasone, no Aka. We are there at the bounds of our kinds and uncle Fubi do who came. Pia so will be pictures who do Kusa. Last man, remember, who be an appearance of Mama, Miss Row, Nabutere, Yesu Muja, Yeni say, Yeni say. Obi so fair radia yen kase na na ni afi we no me ba me dance ayana times so when me be o bible ni mu a nipa be bro ho a uhun praise ohun left and right ohun ni mo left and right won say yesu ka kire asuafo no say mo kwa abonte kwa ma mo mfa hwe ma mo kwaje obi a bibia because they tell in the name preacher on his canon wasenya won wa ampro na se worker enti no the manager and the director should pay him not you. Yes. Into all the collective behavior from you but say be rather na aka to fa man dia obeji enti young guys be brain na kromo a o ma dwen you mu say e bia they are doing the work and I say they are doing the right work although you are doing the right thing but you are doing it at the wrong time. Who is powerful Peter? Ono ni Yesu na emu anante na Yesu aka say Peter don't go anywhere. Wait. I ono nam so kwa na period of time bi mo kwa abonte ni bi e ko preach mewa. E wi kra be di ho adanse ba fe de wo kwa aka say ma mo pie nkwa abonte ba bi a. Ma mo nkwa ba bi a mo ntwan. Evangelism, evangelist, prophet, teacher, apostle, pastors, some office and they are not the same. Even so for Wakrana, I know him. Was it before a best step on it down saying, Opasha Mount is 6 months. O people and the face that I will see from say a mante ground from Obroku Road. Nipple chan which I ma asama na a few walk. Baby will be in the Then the pastor and so come as if I don't be doing commercial craft, or one any pay channel showers. Now, Hoyama. And yet, how powerful ne quotation to do it, I said you will see him in 7 power. Also, if you were in 7 power, preacher. The same word, but what career, yes, and that will be. Yes. Your pastor dancing was a master. I saw no more better idea, and so we will have by a hand now with the end. Power woman. You be free Pentecost about. Some people we are se for no crown o ma ko ji nuro no. Won say enye no ma tinu. Enye no ma say omunim de anasa bosom so keke na wo ko na eni do. Na emu de etwi ni pa ne bera no na de ba de power. Iti ya ma for no command bi aso mu step out. No mu ntwen ko si say eja no bo hye ne beba. Time seed ni sha say enyini no. Obi na ka che Peter say ma won na bi. Dabi. Ka je na say take time. Na fasuru. Eni an popo. Eye won kwaje won adwuma. Ewie. Amen. Yaba be bompa serious pa. Gidi. Nti obi a ono ankasa ena esuatia so obebre ne ho ase no ontimi ebedu point bi ebe push ni to wall obekire ni pa kon wo ye but omo ti dem ke ti say dey Ananias dey ne ye no on say Peter mo say we se sane fon a dey fon so dey on je kura fan penya kan bi nchawo mo wa fa ne check hwe ma hu Yesu dey ne check youth monson size can no fan chow. Okay. Hey, me Benz. As a Montreal fan top and for evangelism. Brother, my brother, mama, yes. Hey, I'm for fear chinina. Sikani, and I have passed for the what is money. Madam, we were to swallow this kind of and I got Sika. Don't he sell him Papa ejina wa na ohwedi Peter mo ye na masa nye no Martinu tuka se konfo na wo twa ne ho biri saa na chi wo yale
Also koya me so masasa me koto ni nyina aba ni nyina abeba mo won say or try the best but edru say dikosi owom o ntimi cause na osia emotional faith saa na ne asena wo ho no enye ono ana obọ mpa ya ma akọ no Manya pe. bushia obia no kasa ye ono a oboa enye ono a difference wo Yes, of it. emotional faith o change attitude na nje within him nti untimi tebia odan mo bi wo ye wo sha foni na try se mo mbra mo ase ni odim bi obeya dakro dia bo wa se he masa afedi aboro so wo ka se ye jimia na ye so bitima atanasi bi o bitima atanasi bi are or try by pushing it to one you fail. Amen and amen. Amen. Timisramo. Nyame adoma ochina. Yebe to aso.